Yam Zoto. Yɛ yɛ nyɛ na. Yes, straight. Yɛ bɛ league Aba no. soso de penalty bi aba. Ah, Zoto, yɛ bɛ kɔ hɔ. Because it generate a lot of headlines, a lot of talking points. Generate a lot of talking points. Ah, ɛma amanfoɔ ɛyɛ a lot of comment about the officiating and the statement being made by Ɔpɛni Kwaku Ano. Sɛ ɔbɔ sɛ bɛyɛ huhuhu no, amanfoɔ pɛ sɛ ɔmo de kɔhyɛ hɔ sɛ huhuhu no sɛ ebi anaasɛ sɛn na yɛbɛhwɛ, yɛbɛyi na obi ahwɛ bi na yɛn nyinaa yɛaka yɛyɛ yɛyi wɔ hɔ, ah. Mo yi match na. Mede ma yɛyi that incident no ami ahwɛ. Sɛdeɛ nta. Ami ahwɛ o sɛ ɛna no a Kɔtɔkɔkɔ Chelsea a game kɔɔ so a tackle bi kɔ ɛsi edu so a ne efi sɛ tackle no nyɛ no as adwuma yɛ sɛ yɛyi bi hwɛ sɛ obi ahwɛ tackle referee no ignore yɛ. Jesus Christ. Na sɛ wei de nyɛ penalty. Absolutely, obi bɛ ahwɛ. Awɛ body. Ɛyɛ body. Ɛyɛ body. Absolutely, ja ja ja. Oh, wait, wait, Ja, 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 ja. Referees bebree nyi o. So ja, referee a wonyi bɔ yɛ na nipa bɔ ni. Sɛ referee pa bɛ hu bɔ yɛ a wonyi nipa bɔ ni. Abasi bàtɛ odu tan bɛ kasa mi pɛ de. Ano ma ma ano ano mi di ano ana akwan mu na yɛ. Mi pɛ de de. Aboa akotrɛ wɔ soro. Ɔbɔ no wɔ ne shoulder o. Sɛ aboa akotrɛ wɔ soro na wosi fam sɛ ɔte tɔe so osane bɔkɔɔ so ɔyɛ dɛ wasi fam. Ɛnti na mekaa no nnora sɛ baabi a biribi asie biara no, ebi bɛtumi asi wɔ bo ase, ɛsi wɔ bo ase a na bɔɔl wei as a defender na sɛ wokɔ bɔɔl so a na sɛ ɛyɛ sɛ ɔde wo nsa gu akyi sɛ wɔnyɛ maa bɔɔl aa na yɛ net ball, ɛnyɛ maa bɔɔl na ɔmo bɔ. Ɔkasa mu yi o. Waahwɛ, wokɔhyɛ bɔɔl woago ho sei kyɛ sɛ woayɛ w'adwene sɛ wotɔ fam ana nti ɛnyɛ pani hwɛ wei esu wa ɛyɛ body yɛmfa ho yɛda second. Zoto ɔmo ka. Ɛyɛ mbatɔ ɛyɛ ɛyɛ captain mi ti o. Zoto, madi kan ka sɛ Asante Kɔtɔkɔ, whatever been the case, supporters no ɔmo lower ɔmo expectations. Maa hwɛ game ni bi, maa hwɛ game ni, but report a ma nya no kyerɛ sɛ it wasn't a vintage performance from Asante Kɔtɔkɔ. Challenge kakra about those things. Sɛde bɛyɛ wow spectacle. Oh, but n sɛ sometimes adwuma no wo depend on report a nipa bi a wo trust ɔmo, so you want to Ɛyà na ma ne ka yɛ den. o sample saa deɛ no na ɔde abe Ɛma ɛwɔ ne yi. ka yɛ den, hwɛ kakra, hwɛ kakra. Nti no sɛ wowie na sɛ wo sɛ such incident bi san ba mu a na wode ahwɛ nsɛm na ɔmo ka no sɛ Incident bɛn was wɔ? that ɛyi so to wey in any day ɛyɛ penalty wey in any day, but then sɛdeɛ na ano ɔka no ɛnyɛ Kɔtɔkɔ nko ara na Ghana no akɔyɛ sɛ obi ayɛ bi eti ɛba a ne yɛ generalize sɛ obi ayɛ bi, but as a referee a yɛde akɔ park so sɛ fa pɛpɛpɛ yɛ kɔ yɛ adwuma because so deɛ fɛn shoulder to shoulder nyɛ wei bi na fɛn shoulder to shoulder o. Saa na mi hu no. Dabi, shoulder to shoulder sɛ bɔɔl ni yɛ 50-50, wei deɛ wei wɔ advantage, okuta ne bɔɔl. Ɛm sɛ wei no speed no ɔde baayɛ no. Ɔn. Ɛna wei no mu ɔha. Asɛ deɛ nkɔda. But baabi ɔtouch yɛn deɛ ne shoulder o. Ɔwɔ ɔtouch ne shoulder, but nyɛ ɔkɔ touch shoulder fɛn shoulder to shoulder o sɛ ɛhɔ ne ti 50-50 na mo shoulder score ana ɛde mi na as 50 shoulder to shoulder, but wei nyɛ 50-50, wei deɛ wei wɔ advantage Means that wokɔ on the ball. Not this one, but wokɔ for a ball na sɛ o tackle na ade kɔ yɛ no ɛyɛ wabati na ade wɔ na bati a usually ɔmo But ni foul. ɔkɔ pushing no wei wotumi sɛ o exert a lot of pressure on the player, a player Mr. To Mr. Bowe, in any day ɛyɛ penalty, a penalty plus a card. Okay, mami ade ejibo A ni. Penalty plus a card. Mami no uba football mu gya. Sɛ ase ɛni kyɛ Kɔtɔkɔ football mu deɛ ɔyɛ mi junior nti mi ne yɛ adwene sa eti deɛ ɛka ne sɛ History nkoa na ɔmo yɛ. Ɛyɛ history ɛno ɛno nyɛ no akakra wɔ sɛ ntwe kam kɔgye yi yɛ ɔha kora yɛ ɛli kam kɔsan ɔmo. Ɛne yɛsan mo ho agye league dodoɔ kyɛɛ mo no. Nyame adum, ɛkyina hasofo yɛbɛbɔ 6 p.m. Eyi asɔ ma kyerɛ Friday. Ɛkyina Friday. Ɛne Aduana, Aduana nso past bɛyɛ 3, 4 years Ɛwɔ Legon. nyinaa wɔ Legon. Accra no yɛbɔ a yɛ struggle paa, yɛ struggle paa paa paa. Na Aduana so team de sɛn ade fine. Ɔmo nwene match. Ɔmo nwene game. Ɔmo nwene match. They are not fine. And the last time so I had show more Accra so team was 2021. One akyɛ paa. They are not. They are not fine. Yɛn dan hyɛ wɔn sa. Watara. Ɔmo 2 points. Yɛsɛ ade ɔbɔ bɔ bɔ paa o. Aha referee na rɔbɔ yɛn sɛdeɛ wɔkɔ referee kɔ rɔbɔ nkurɔfoɔ yɛ sɛ akɛkɛ asɛm to nations wa. Keeper timi keeper timi tɔ fam na ne player akɔfa n'anim ne asa agye foul atia keeper player nation player no. Bɔɔl deɛ. Nation so ha. Oh. Last minute wa hu. Bɔɔl na mi hu wɔn no. Na keeper ne da fam cars player bie ni hɔ na wagye foul. Ɛdeɛ foul na referee yi. Ɔno nkoa no nkoa keeper o. Keeper no nation keeper. Nation player ne ne keeper. Ɛna keeper na kye bɔɔl no wansɔ mu yie na nation player no rush sɛ ka wɔayɛ sɛ ɔkɔ blɔko bɔɔl no. Na na foul no adebɔ na ɛkɔhyɛ ana. Ɛkɔhyɛ. Obi ani hɔ nation player na sɛ gaade keeper no sɛ keeper no fa bɔɔl no na keeper no referee agye foul bɔɔl na nkɔ net na referee. Na ɛna wanye foul kɔ asɛ kɛnyɛ. Ɛm foul wɔgye yɛ dɛ yi. Wɔgye yɛ dɛ na kyɛ sɛ ɛhyɛ abɛn hyɛ n'ano asɛ ka bɔɔl kɔ atɔ net akɔ bɛgye biribi. Eti saa na wɔde kɔ yɛ hɔ nation so wɔkɔ yɛ pasapasa abɛ ankasa yabɔ duro ɛkɔ yɛ baabi nti kyerɛ nyame adoma yɛ sɛ referees no sɛdeɛ wɔn asate no meyɛ hunu na ɔbo ase no wɔn ma no nso waa. Ɔmo nyɛ fɛ na kyerɛ Nyame adom a ɔmo medi match no ma yɛn na supporters yɛn ani ntimi ngye. Nyame adom ɛkyena match no yɛ 6 o'clock anwummerɛ supporters no nhyɛ no nso na obiara ma n'adwene nkɔ so na nneɛma ntimi nkɔ so yie ma yɛn because of late yɛ starte yɛ bɔɔl no ba soro kakra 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 yɛmpɛ sɛ yɛbɛsa ate akɔ yɛn akyi ama nneɛma agye nsamu nti all the supporters no yɛka kyerɛ ɔmo sɛ obiara ma n'adwene nkɔ so na House of Folk ntimi nsɔre na nneɛma ntumi nkɔ so yie ɛma yɛ na referee no nso yɛsɛ no ɛnwuma no ɔmo bɔ ɔmo bɔ ɔmo to no sɛ sɛ ebedie ni o sɛ de ebedie ni o referee no ɔkɔ di ɔbɔ atwa ɔbɔ ase no sɛ ebedie no sɛ saka Ghana bɔ ne de sɛn sɛ de ebedie aboa yi a ɔde ne gye nya abɛtumi kom ya Samuel Owusu nwom na ɔmo to ba ɛna obi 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 ti ka na obi sa sɛ na de referee mo to saa nwom ɔsɛ ɔmo ne bi nti ɔmo to saa nwom no. Eh, eh, master neɛ ɛteɛ ne sɛ eh, nipa yɛ adeɛ a ɔsa yɛ yie ɔn sɛ nansɛm kakra ni circles nsɛm bɛyɛ dadwaa ama amanfoɔ keka biara yɛngu circles yɛngu chapters yɛngu deɛndeɛn bɛɛ saa berɛ a ɛhyɛ aseɛ yi anamon a mpanimfoɔ bi tuo no obiara nkae nnipa bi nso nhuni because sɛ circles mpanimfoɔ bi organization work Physical aspect, spiritual aspect ne nyinaa yɛ sɛ wɔn hui but anamon a ɛkwan yɛ fa so a yɛ ne aha bɛyɛ yɛ no momma yɛ aba so sen sɛ eduru sɛ biribi to esini a ano nyinaa bɛka bi ahwɛ mumu circles mumu circles mumu circles ɛna no yɛ ne young apostles yi buses ɛkɔɔ ɔbo ase nyinaa yɛ circle mpanimfoɔ Solomon Solo ɛna ɛkɔ tua sika wokɔ nso a bus ne nyinaa cash down ansa na wontie yɛtua na ɛɛ me nua sister cities etumi de wokɔhwɛ bɔɔl ɛyɛ transportation saa de wohwɛ bɔɔl saa ba. 30 ɛna wasa akotwa ticket. Ɛna wei so koraa neɛ ɛkɔeɛ no korɔ wɔn gyee cash down o yɛ a solo na etua cash down no ansa na nipa no koraa buses no koraa nso yɛanya ɛmamamama sɛ nka yɛnya amamama deɛ a na nka yɛ okay but amfa bɛɛ buses no kɔ kama solo organize buses yɛ a kyɛ sɛ na dawuro ma ɛka na ɛbaeɛ no ɔno ara fa saa so na yɛkɔ brekum Ɛno nso bus yɛde kɔɔ ɛneɛ wɔ wɔ akwadaa a wɔwɔ ha baba yi sa koraa di adanse. Ɔtuae wɔamfo ne firi yɛn nyinaa yɛtua bɛ anyɛ ma bɛɛ no no mpanimfoɔ bi na course kakra ɛbɛ akyiri wɔn nso faeɛ ɔn enti ɛyɛ dɛn nso a yɛbɛsa akɔ enti wɔn adeɛ a wɔn ayɛ ɛsɛ yɛbɔ wɔn aba so wɔn hia abasobɔdeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Kwasi ada ɛbɛn so wɔn adaworoma Wɔn bɛsa aboa yɛ buses a yɛbɛsa de akɔ. Ɔbɛn nam ho na ɔbɔ ase. Ɔbɛn nso na ɛyɛ ɔbɔ ase operations. Ɛhɛn obi a ɛyɛ ne deɛ ahaa na buses no a yɛde firi akɔ no wɔn a wɔn adaworoma aburokyerefoɔ na ɛfrɛ ɛka kɔtɔkɔ nsɛm no this is the time a we need their help. Yɛhia wɔn mmoa paa na wɔn nso mɛboa yɛn wɔ buses a yɛde bɛkɔ ɔbo ase no na ɛmmoa yɛn. Ɛno nso bɛyɛ adwuma aboa yɛn paa. Enti yɛda wɔn.